January-Opambour utumi se papa no say bi mu yi omanim so mo MPP sa na wono so wo yi nanim se wo NDC a wo bompaye ata omampani achi ye 7 January na ya papa Opambour se ai nenyame yi a kire ne se eye mfidi aso afa ye wura eye Mahama ho a eye sumpa owo amenane owo ejan de ye pese ye tu bi man kransa 7 ye beso enu asun enti e Opambour se wo sre Kristofo ne Ghana asofo no nyina a o makoma eta owura ma amechini se ye nyina ye mfa ne nkompai bo man ye sa eye ono ne vice ne nyina wo bi betumi de ewudro kwa gomodua no mo nso bibia mu emfa ho etumi ye spiritual etumi ye physical enti wo Kristofo nyina emmo mpaye ema owura John Dramani Mahama na ye sa dia eye 7 January no ye ntimi enso any in enye possible enti wo sre Kristofo nyina se wo mo mpaye mano na ewu amena etwa ne ho ahia one ne vice no ano odi me yenti prophet Opambour Ebenezer Emra John Dramani Mama ehia a Kristofo nyina Bible owo fidi atwa ne ho ahia ne doso owo fidi awade ayi atrame ya atwa ne ho ahia ne doso maka kira me ma sofo panifo yi osofo prince achapo osofo chief maka kira omo acha ansani ya beto aba awade yi kira me tumi sami ya to aba no awade ka kira me na awade asa yi kira me biem Silbra John Dramani Mama mo owo fidi atwa ne wo hia doso nanso wonyame a wote ase no wada so ye nyankopon nanso ba mo na chesade ya tamfo so ahihia no enyehi bibi adikasi ni pedianim dada nanso awade a woye enkwachafo no no nkwa agya nkwa amani panyina no obejew eti mami Jane we vice ani yewura mama president munyinara muhia wonyankopon intervention prayers papa and yes sir emwa efidi kase dawo fidi kase dawo 7 January ni betru so no ni yewura mama ni wiase na vice lady ni so ni wiase eye fidi kase a atamfa chesha ewo honamu ni yatomo sari akowo na a prophet of God the nations one awade ya kyereme awade nyankopɔ twedi abɔ ya kyereme wo ya kyereme pa so mu mi call sami fra mu sami number fra aya bi samu pekini tamame efisa bibie di wa ebesia wo nyame ba ya hunu bibie di wa ebesia wo Opambour the nations one awade mami hu timu sami call ni papa me number ne dia bonten kase wona wo me number wo Ghana ha no kakra bi ndi so se wunya me number na me frapa na da wo ye bia jantem na yes na fa me no fa me call ntem efisa wonya me ni pa me tiase dina ruade ane me ya mouthpiece of God enti me bia ruade bibia re mo sanfo chicha anasa ebebia no wodwadi aponya kopo wo so yi kirame wo yi kirame so aya otie ni hira wo yi kirame so wo sande akwantra me di bedi sade ni sunkuru wo sade mame onyankopon chapter 3 verse 17 wo se wo nyame ansemo wo bare so me se wiase na mo be ji wiase nyina enkwa bra John Dramani Mama become president efidie owo fidie makoma enson na bari yi kirame ya atwa ne hohia owo fidi enso awrade yi kirame ya atwa ne hohia emu bia atime di onko na onyame to minti onyame ya kirame dia besi dia bia ya kirame me onyame to mi betwam ama papa obenya kwatra se so onyame ya kirame dia meni ho adwuma ya but ojakopon ya kirame dia holy basabaka lebriandaka me mai pani fo ka ton so defo yenim sa awrade ama utumi de awrade ya kira wo ka kira yen yenim sa wo jame tumi nti obeti medi sonkonem ko yenim tumi ya awrade nyankopon e de ama wo
osofo president champo osofo chief agbaradisha mo ti ya me ya ma kire me yie pa ana dwi me na me po study wura dem na gwade ka cham se makoa ebiebie me won sembe bie no ka mo hinta sembe bre yi kire na de awurade ya kire me na no mitimi ka na fidie so na so ne me wie pa me mo me kwa mo fa me kwa ne tem me kire de wo sam ye biara wo da me tumi tum betra se hwe tumi ya awurade dia Atromra you was ye prove me Ghana for. Say ye come with me, adomine to me. The friend wa this Sunday yatuma. Jenny Papa Madiam Tajani Quadana boy. When you meet your mommy. Bibi and wa a drobian wa be at all. Yet what you to me drop on him. Usabiara, the Montia to me. I put some beer tante. Who won't to do to ye tama yes anymore. Every poison. Biara run the period. Yet so much. This is a yifriho. Yet we are so much that this is a yifriho. Yet we are so much that this is a yifriho. By the power of the Holy Ghost, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Holy Basimba under the Son of the Living God. Yet you are yesterday. You are president. We say Kwanya Wode the mouth. And Kwanya Wode, the friend that didn't go for Kenya for their purpose for Ketchen, Mr. the mouth. Awurade nipa bi abahye wawuo ekwa bi awonam so pese oyi yewura tontrama ne mama firi wiase enye nipa na aka akire me awurade ye wona waka akire me se owuo fidi ahode won so ana atwa yewura mama ho ahia se wontimi medi Ghana konya na mposo odi mpa onche ne wawu mitira otumi abode ama me ho wa wo de ne wapasa abode ama me ho wo se kire ne tumi abode ama me ho awurade mitwam Mitra to be mutam, Panadane, Akoba be free. In the mighty name of Jesus Christ. Somebody send you one wakwabe. Mana wadu obedia kwada. Mana wadu odi besai. Mana wadu obedia kwada. Uruwa Jesus Christ. Fidie biara, nomi biara, musuo biara. Ya kwani nipa duya biara. Mitra tumu yifri ho. Owo mfiri bia kwani biara. Owo jina to biara. Mitra utumi ho. Ani wa wode mutam yifri ho. Sram kwani awode. The few some de maye tontamani mama. Awurade ai. Kwani awode ni obaye odi na chidia. Mama nyina dia. Wa yaski so demo. Wo mfanu wo ndam fam yare biara. Wo mfanu wo ndam fam yare biara. Wo mfanu wo ndam fam petu biara. Wo yaski to nazar Awurade mutam. Wo yaski to nazar majira tumi mutam. Oh, okay. Say na some netia prophet January-Opambour to me so say Ghana sofo nyina emmom pa ye ne fa papa no enhye nyame zanemo wan kan pain say ye papa John Dramani ma wo mehunu de bi papa nka ne sa akom ne nchirima ya Ghana fo nso ye nya tie nsem na wo se ye tie mu ye nti mesrew se odo Mahama ye nyina ye mom pai ma no se ne nyame beje ne kra esi o se ne Ghana fo nyina atwisu Mahama se wo medi o man so maye no okonkoto djuma bom pai ma no na nyankopon engi ne fie wo ma kwentwa akra